a gw si f vidio ya ama eyei anụdi na mepese etimekwchere ekotumpenyi fụelu ghana espesiali polic a nada ka kwufodi prsedent anan imigetion services paspot ofese m nye na am kahbi egofbi aba bire ghana aes yefrem biafra f enghamihe vidio bi edvas ankfukunhụ

sekiriti ɛwɔ oh, ghana adwuma aamu yɛ kura aamu nhunnu so ɛnna ma saa kɔ faken do no, mbia saa bɛka ho a bɛsa e problem e ti ɛnkyɛn e, ndi 24 hours ɛm e, di ɛnɛ ne 3 days ɔm pósito video yi ɔmɛhyɛ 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 nipa ɔhyɛrɛ ɔmɔ kwan ɔmɔ tìmi twɛn mu bɛhyɛ ɔmɔ tìmi nim nipa koro nipa ɔgyina ɛɛ bɔda ɔtìmi ɔmɔ twɛn mu bɛhyɛ uh, ɔ

na kingdom ne nyamaka àfẹnà aba aba ka ho a ah, ebi e fa ghana na kọ àyẹ̀ kúrò foforɔ so through ghana passport because ɔmò passport sẹ sẹ ɛdi yɛn mò ń gu ase bóhùn alatani ni ɔdi kofi kofi a gye no e e ni m ɔnọ ɛkọrɔ nò ne nyinara ni sɛ yàn kọ fọɔnna a ɔmò pɛ sika di ɛwúrò lò ɛnà ɔmò di sika pínpín ɔmò nà ɔmò ɔmò ɛhò system nì no. e very weak nì ti sẹ no. sẹ sika e ɛnna system nì pẹ wo sɛ ɛgu ɛkyi d� ana sistɛm no pɛɛdeɛ wu ti no wɔn mu de sika sika no so ɛwɔ e wɔn ho paa ɛna duro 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 ne nipa kum nsɛm so wɔn mo nfa anya hɔ yɛsrɛ mo yɛ nhoɛ ho da. an dada nti na naada ako ako nko akofo ado ɔno tim nkasa na kwan bɛ fa so ama saa nkorofoɔ yi ɛti mi akɔ baag to wɔn mu krom akɔ yɛ ɔmo bi afra no wɔn nkɔ yɛn nkasɛm obi ama gana wòbẹ̀túmaba ghana abẹ di họlidéésì wòbẹ̀túmaba ghana abẹ yọ bizinesì wòbẹ̀túmaba ghana abẹ́ díẹ̀ ọbẹ̀sọ ọbẹ̀yẹ bẹtẹ̀ sẹ ọbẹ̀ ba ghana wẹth kíńdọm ní díèwé ẹ̀yẹ́ kíńdọm hún-kọ̀mọ́ ní yé di wàhá ẹ̀yẹ́ kíńdọ̀m hún-kọ̀mọ́ ẹ̀ná mò ń di wàhá yìí ẹ̀yẹ́ nípa baaako hún-kọ̀mọ́ kíńdọ̀m ènìm sẹ ẹ�

mankofoe nkɔbɛnbɛn mu free buy na yɛnnyanya aho tɔɔ ɛwɔ ghana hɔ nkuwo sɛ problem ɛwɔ wa hɔ n'ɛso esoma yɛ ti wo yi dɛm yɛ ha bo appeal na mɛ dema nana da nkɔkɔfoa do ɛne ne team nyinaa sɛɛsɛrɛ mu wo yi e, dɛm e, amuma braai bɔ mbaa asɛm wui mu kɔ sika deɛ ɔmu nya wɔmu wɔ sika paa aa wɔn bɛ tìmi deɛ ama mu adi. n'akyiri asɛm no ɛne nipa ewubawo ɛwɔ nwuram hɔ

ne de team wɔn nsa ka mɛsagin wɔyɛ ho adwuma ye very important nkɔnkɔfɔo no wɔn abɛguwa no wọ́n de nùfún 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 sẹ bẹ́ẹ̀ dzi mu nsẹ̀ mbẹ́ẹ́dwiri hàn mu nìtì asè yẹdá. àwọn amanfoo bọ mupayewa wọ hɔ paasisi akoradeɛ ediini a wɔn de frɛ no yɛ atimɔta eco park prayer and cliff na gaanafuo bi a wɔn kɔ bɔ mpaye wɔ hɔ kyerɛ sɛ wɔn ahunu ayɛ ekuo bi a wɔn sisi sɛ wɔn firi nigeria man mu a wɔn dɔn anaasɛ wɔn taa abiafar wɔ akyi yɛ a wɔn hyɛ mpɔtɛmo hɔ shek nka seri ebe ya basa-basa yibiya intimi ne homele so ewo mputembo na eno enanamso ma so ama UTV fo yene national coordinator emir ekuhin enin assistant aka sa womu a cikin munye ntiya womu abip mu ewo sa eponu call of referendum is not a call of war but some people are saying that we are still getting violent which we are not right? and uh, i believe it's also a shrine in, United, in, uh, in, uh, in african union charter self-determination, and the referendum. My forefathers is a Biafran. My grandfather is a Biafran. My father also was born as a Biafran. So I don't see why they want me to denounce that name. And I want to tell the world that the Biafran is an ideology, and it has come to stand. Because my parents told me where I come from and who I am. I'm a Biafran. And I'm a family man, and I'm also passing message to my children. So that's why there's no way you can defeat it. There's no way you can do with it. So Biafran has come to stay, and I'm a Biafran. I'm proud to be. As simple as that. Because I believe I'm in Ghana today, I some the people, they claim, they claim their identity. Ghana people, are claim their identity. So what's wrong for me to claim my own, my own identity? Our action is not more than uh, uh, granting us uh, a referendum. A uh, referendum, I know that uh, some of, uh, like our colonial master, which is the British, they are standing against it, but uh, recently they granted referendum to scotland and they opted today then to the use referendum to exist from a European union huh? so why is it that a Biafrance cannot be granted the same condition what we are asking for is referendum uh, the foundation of our struggle is based on a philosophy of non-violence and non-exodus that is why whatever we this domain we gather there to express ourselves and tell the people because I think the greatest uh, crime against humanity is disfragement. This, this we have been disenfranchised. Look at my age as opposed to be in my place now. After I left Europe, I cannot stay in Nigeria. I come here because of a lot of policies, economic emasculation, all sort of things that that is very inhuman to human being